Menu papa no boy and one almost about beto and his same Eddie a chain. And they can book us which will be Grambona as a nippon who's a beer and impose here and he said now Otuo. Oh, and so the and I said out in and Cassandra can answer almost so no, you said the old can Mummy and you was all the Hamas out the old one and the oh, and so one who said, oh, no, as a woman, okay, as a seven and their chain of your book, I see, must know kind of can eat. Nanka, moo. And so, we catch him saying, and was what quite who they are, but I don't know what you say, and I said, Nanka, I got a mutual, one now kind of one chassis. It's no for never so sending me to an semana. You to, and somebody, in fact, for so also. Now, and now my phone send another call him penny with the kind. In fact, and then number 4 ama and the 7 I say and fast when you so do in a ten was all 2 and 7 just say on fast some not him be and canning so dear near fapa say canino to drink you umre not say yet transy and I know penny and as with you no transy none no better than who know 2 and 7 for what is a 7 or can yansan or 2 year was I chose and man and 7 me 2 years. Say do senye de bi gonim na wa kire say na nsem we ya metu yi ne e kire ni say so ne me pa kire ni say oto na nsem ni na wi a ye na oto na nsem ni nyina wi a na oto no baka chota na nsem metu yi de me pa kire ni say ukoye we na akoye we na akoye we a say ne be yu so unse kwakwa na nso so so unse kwakwa na nso koye we wense la so ni nyansa no do nti de e ko ontimi meni wie no ni wense na ni ewuo no ontimi meni pem nti na ota ne tintam no ani wuo na nti wo akola kon se wutia wo be yese saade no onko ye mo wani nkowu watimi abeni pam nti na fa so wo so man ne na mafo de omu nti anansem no ewo mo ahuro bebre ye mpanifo wo de ye di kire ade ene ne ye di tuufo ene ye di che kwan a wo be fa so anante atwe ho afiri boni bi ho nti anansem de ene na mafo no mu mu anansem ne kan de ye de ni bu anansem pa nada kwa Otuo sumienu ana wasu so akana asa mo fa wo befu oh mate of course me chia we bia wo bia me tete ona si di fe kakra me ndeng sanete nada kwa se me kan yi se de anamafo ana se anamafo ya bei wo be kan se ma chire obi na osio masa wo de wu dia gro kra wa se me na de okeke kan wono wo to na sem kra hwe ye kan se ma wo de odu ja no akeka ananse no kan no nim se wona nse na Otuo no so na yanse o etina sa time na se ye kase ye to na nse na ema me no mebo ye ho no e wo suase bosuo mu na ye tiase na ye ohina yin si so na nso na bosuo egu ye so na ye tie nyansa sem a ye de bebo ye ho bra na ye na de ye se o de o to na nse na se ye nsem bi a ense fata kra no nti na ye na sa bre no ananse no na mfa so wo so se na me di kan se esa se yan to na nsem enei ni ntin se be ka frache nyansa se mo fom na se wuni mana nsem so mfa so a onka se obi kan se be ka frache mpani ni nkwase asem a so o ka o to na asem esa se tete no na ye to na nsem a de di kan na ye di sua kasa se se okwan abefa so kura be kasa wo mpani mu be kasa wo dipam na esua bi fi na nsem mu esa se sa na nsem na wo to na wo su tie wo sua kasa kon afirim wo sua abebu sem afirim usua kwan a yebo amane bra unwai efuani awa bra ni wo se wo wai anansem kuro yan so boa de nkabom aba boa me ya wenkuru a kromfo ntimi nanti kuro mu mewia de ene kuro no adoso esanse ento anansem na nka be bananka kuro nu mfifi ta friends ya soja na mpani ntiase na nkwala ntiase etie afutusem ene ni ho anansem de mfaso no bebre na madi kan no yesia kasa abebusem kasa kwa de nkabo mu ba ye faso de abrabom suahunu ane afutuo enso maye ho ye ho eno achi no ye sanso sua okwan ye faso sebe ka frache mpo eware ewa na nsemu de bia ati kokwa na asene yire konore ya kokwa uti se omukonto kwa ewa na nsemu na omukokura na mpo uti se obi ati omuntemo pe ni nyina wa na nsemu enso nei kekan kwa asem sebe ka frache yeso to ana asem nti anansem mfaso ni bi na me de aye kasa bebre aka no maako no se minsi so bio baako so na te ase nso a besi de di kan ye se
ɛboa ma yɛsua kasakwa ɛbɛ deɛ ɛtɔ so mmienu ɛde nkabɔ mu ba deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛma yɛsua abrabɔ mu suahunu ɛyɛ asetena mu nneɛma bi a yɛ nananom fa mu a ɛboa wɔn ne nea amoa wɔn ti ɛma ɛho suban pa ne suban bɔne ɛsan so boa de nkabɔ mu ɛba asetena mu te abrabɔ mu anansɛm mfasoɔ no bi na ma wobɔ so anansɛm mfasoɔ na wabɔ so no wayɛ de na ɛsan yɛ sɛ na sɛdeɛ odi kaka na anigye wɔ hɔ na anigye wɔ hɔ na atiefoɔ fra wɔn onya akwanya ɛhwɛ by the fireside living ɛne wɔn onya akwanya tena kura sɛ me kurom akyema bompe na anigye wɔ akyem gyada mu na yɛtena kakra yɛ nananom na ase na yɛ noa di bɔɔlo yi na yɛde si dwom na yɛtia nansɛm wɔ hɔ ano ayi baako na ɔde sɛnea ɛbɛyɛ a wonda na bɛtie nyansasɛm no ɔmo fra a ɔmbɛdi ho adanse akyerɛ na sabre no yɛbɔ gyafruma bɛka sɛ yɛbɛkɔburu nyɛma wɔwɔ hɔ nom no yɛbɔ gyafruma motisi ho na sɛ ɛfa mo ho na motoa no nsɛm ɔtumi hu sɛ ɛnɛ ankasa paa no nkyewe ankasa yɛkyi wɔ fie no sɛ atwam yɛnhu biem yɛntoa no ansɛm nti a ɛka wote ho na wosɛ bɛguo no mu wonna ɛsɛ w'ani nkɔkɔ nkum agorɔ no ɛdɛ na kasa no yɛ sɛ ɛkɔ so ɛso yɛsi a yɛyɛ dɛ yɛnhu biem kunkum bagi a kunkum bagi abɛgye ne nyinaa ɛsɛ ehia obroni ɔka twi kunkum bagi a wagya na ansɛm afa tolo bi kura wohwɛ akasa no kura mɛn ho kwa sɛ yɛn ankasa bibifoɔ no eduru abi na fe enema ne ba ne yagye yɛn mu ama na aboro yɛn so sɛ ɔmo yɛ ka saa na yɛn sɛ mrɔfo na nɛka yi obroni ɔka twi na yɛ da yɛnim sɛ yɛn ho na yagye yiri mu na yɛn de yɛ kasa na yɛde etie ne yɛkyerɛkyerɛ anansɛm wɔ no ma ɛbɛdwen ɔbaa ne ɔbaa ware ho ɛbɛdwen bɛrima de bɛrima ware ho nti mom yɛnkɔfa mmra ɛwɔ sɛ yɛde ba yɛde bɛba yɛbɛtu ho anammɔn paa Ahenkan 93.3 FM abɛyi deɛ saa anammɔn no nyinaa yɛbɛtu na yɛanom deɛ yɛakɔfa ba ha nom sei na ɛmmoa yɛ na yɛnkasa yɛsan so yɛayere yɛn ho a yɛde yɛtwi kasa no nkyɛkyiri mu na ɛyɛ daa ma no yɛnyɛ na nsɛm no yɛbɛ abɛto sɛde na ka wo kan no vidiaseɛ no by the fireside nanka mame dɔkro ne Uncle George na ɔmotumi kyerɛkyerɛ nneɛma mu akyerɛ yɛn sɛ ɛduru hɔ no ma na ɛhyehyɛ aba yɛto aba wofa no sei na wode abɔ na de kɔ weifa na wei afa ɛboɔ yi gu hɔ no na wei yɛtoto na yɛne nyinaa yɛde gye ani saa agorɔ wei sɛ nyinaa yɛnhu bi ɛdɛn ne ma ne baa saa ɛni kwan sɛ yɛma yɛn nneɛma bi a yɛn ankasa yɛwɔ no ɛhwere yɛn mama yɛn kɔfa yɛn tete nneɛma no ensamra tete obi ka tete obi kyerɛ abɔ no onuma pa ho sima aduonu nsia ɔfa anane mame embra wo so na nada kwa kyerɛ anansɛm so emfaso no kakra wo de bɛka wo no otu fatu akyiri mfaso de ebri wo so sɛne Ahenkan no anansɛm yade a sɛne mekan etufu pa obi a wanti anansɛm no na ɛma o nam asɛ ne onam no nam saa nansen me kofa Peace Town na me duru ho no be na wotwini na opani bi opani ya akwa one ne yere Esther e no mo ba kyerewa e no mo nana ketua bi e fra no aseda na ofa ya akwa tabo mo atro ha o to na nsem kyere wo nti me duru na akwara ne so ono so batu bi akwara no abayo keto na no nti so so obeto ene yese to e obie na no abia yo enye aserewa ekosi ahwede so na ahwede atwa no ene okosi amukoso na mukokan ni krum amukokan no osu di amukwa kan mi krum enti mi jira o hwe wo mo amhwe akwala na meka kire ofa ya akwa akosa anokwa wafrase a kire akwala a kire pa because sa akwala ya timi ato sa na nse mu sikan da ho a onfa dabi dade da ho a onfa a che se akwala no anya ho mfaso fi sa bre e de ko se emfa o how bi ana o pre bi emre no onkofa na atwane mpo amukwa kan ni krum enti yesre se awofo no moma yensa nko na Ahenkan aba dia mesre se mo otuo bomodin se obehu mpanifo na da kru bi yahia wani mu ha ne ani wo mo atoa na nsem na da kwa ohimpani wo hodie obeto tete de nbi pa a kyerɛ na amanfo mesua aya ne atie bu ase sa ne ofo pania bodi kakra na obatan da bio na da kwa ensuro se wo ka se wo fa yo hin na wo nyai da tie kokokwa a ba beto enti se wo fa wo yo hin
as long as udi wofa akini die eden ya wo yo hin tie nsuro say ne chacha no die chacha ne eden na be chem tie nsuro say ye kasa wo yo hin on pani bi wo krom no wo krom ha ba mu abia o fre ne ho da che hin adenti na wo fre ho da che o se me yo ogunani ntie ye den ya ade she me ka me yo hin so betumi abedi ntie nsuro akiri ye kasa wo yo hin agi tum na stroke ra yesu na ne ba ne ntie wo yo hin na kwasi daka na kwasi daka me daka na kwasi daka wo to so mienu onimi ho agorokora mi so bi ni ho agorokora onim ne wo tie nti ono kra no obetumi de eniem bi awura wu mu ama ehu se dachen obetumi atra nanem enu se ne da bi ye kan didie ho asem so nti so ohwe usuban na se suban na wonam no eya nti nsura kiri bibi me wo fa se kwame Ahenkan oya donti hin nti o kan opi se ono oya donti hin sabre na ne edi miki so si okeka so donti papa bi wo kro mo se ne buafu so ono ni hin no de tu no so obeye hin nti ye ko bi san se Ahenkan adonti akonya no busua be na edem o se aso na mzinti yes se odi nyi no bedi aso na onyo hin ana busua no onka ho afi na oto ayi oyo hin on ke bi wo mu ni de eyi ti ofa ya kwa se ne o cheche ne kola no na kola ketekete to na semse no kola ni nyi a on fa se kai na twa no me da odi Ahenkan adonten hin oya donten hin bobo donten hin bobo donten hin se mi modu kura chen odi ofa ma membra also anansem ni hihye na aya hihye ni sen anansem ye ade ni hihye no doso ebi ni se penfo ewa anhihye bibira wo mfa soto na ehihye bibiri anansem ye hu se ne efiri ya anansem free de toso suban a yamude to anansem no ene kwan a nananom fa soto anansem no ni minim yensen nanada kwanso de ono nso nim ha betimi de bi aka ho alansem hihye mu ankasa no se ne nananom de go no na ofa eka na ni nkyire mu ana se anansem yo mu nchiche mu miensa ana ne hihye miensa yo mfiase ne aba mfinfini na afi aba awie nti mfiase na ya na eta kan bra bro yo na se otwe atiefo adwen abaso se me be ka asem bi akyerew eye futusem enyansa asem ntifo adwen bra beti bi na mfinfini na be asem na nkasa na o ka akyerew no ehon mo na nwom wo no ehon na mugu wo no na awie no mana asem ametu ye se yedo enye do ba mu no a na yese anasem no ni wiye no eba nti eye omu hyehyɛ miensa mfiase mfinfini ene awie yo mfitiase mfinfini ene awie enti Ahenkan 93.3 FM sabre abo nonuma pa ho sima aduasa ne baako yebekɔ akwankwan ni ase aba na mfitiase mfinfini ene awie no yeba twen menkɔ sɛdeɛ ɛwɔ no mu bia no mfitiase no sɛdeɛ tie mfinfini edu no mu a ana awie ne krampo so si awie a ɛdan ana ɛhɔ no mu yebekɔ akwankwan ni ase aba ne akwankwan ni ase ɛhɔ no be de Nyankopɔn ne wo no make and ana oni ye kwa ba
Kanua be kum pem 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 be kum santio kanua be kum pem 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 be kum santio kanua adua ba kanua ya kanua And a good man, you go you. Tempos dance man. Approach any I can say. Latte Mingo, you brought me on quite. Governor Jordan. Whoa. Robbie. What's your fresh on? Anna. Nimue. Whoa. What to say? Oh, yeah. Jonah Mensa. Bamana. Whoa. Asandi Bediako. Ya bro mi ngo. Ora bambo. Yeah, no. Sure. Fagwasi. Jigitano. Ano bi ya bro mi ngo. Person do team say basa ukudu abrochi pa na nya de keto o. Eh, yiti mensa ne band ko duru wono mo. Wotu so mo nko no wo say register nka so mo twotwo din no nyina no mo de koye. O wa odin nim no ka team say oye eh so be from over udi anko bi de reze nya dia ugo bi register pa ni o si abrochi ni jina ne kasa no Ahenkan 93.3 Tete obi kan Tete obi tre ye free kwankwan ni ase ya ba ne se de ye economic kan na kwankwan ni ase be ye de ne ho so ye de nso ho ye butu ene ensenfo no na ni efe yi eni ehuru no so na ehu aba papa na aye ten so ba tan bia onyem na wodu ne boso menkunu so na efu aye shen aye shen no na ene ewi asenga sase bia ya me kan say come do say they going to phone some you ni di man nyi da we enyi na ene akwankwan ase ye koye no na kra na soso say de satiate no ebi wo ebi so yentie na ebi susu ebi so esoso aha na ene ye ko akwankwan ase no hey ene otu ahumi de na nsem de akiri kofi akiri hey na davio ajiri ahumi pre na bebru humi bre odi asanwa entina ye ne de do enti asam na sane ye de mo davio unim se oba no se ohun ne kra no enti de oye no se o jim
me who you cry am see o ene nka won koje nana da kwade na see o open nursing de no nanu nesu enti odi mi kana wa kwaje na nursing so for mano enti omo be pray ho na se na ho wo ba kun so etwam na ne odi mana no so enti ogina ase o no na so duru praise school wo no omu chesu na mko gine na me fa duru juju so mano enti ene ye ko gonko ni ase ye ba ya no kofi agiri ana wo wa ahwena no so na no na ahono ai pompom fe ye wi a me san so ye na duru abusia makwa ba esan so e ma dubiem e de ba Ahenkan 93.3 Mhz obi kan si obi kire so said ye ba be corona ye kan ye na ye si ye hwe anansem ni eni hyehyeye na mo buburo so bia mo kan se enfin ye wo mfitiase enfin na ye wo na wie ye na da kwa mame fanfra mame enhyase enfri ofa anani so ofa anani papa anansem mfitiase ye tunu se ni hu se obi se anamon anamafo bi anase bia me kan se bia obi a ono no de onni anansem hu bibia no so obi e kan asem bia ye mfiti ase na obi hu se we de nipa so mesi ahye anansem ase oba beto yo utumi da ase champon anansem to no se ni nana ye tichirechi mu ka se ye mpem ba kuma komiensa no di kan no adofo ni anuano ni nananom ni mrantie ye hia no anana obeto anansem timfimfin no se bua no no a otwe kakra no wa bo 1 2 3 na fe wetu ato no atim afi no ma omani abo hu se abrabra to nya ka brabra pe obi a wahia obi a baji so yo nya ji so yompe a chese anansem no be hyatie afi obi a be yikom weti asem a obeka no na introduction with me ka say anansem a me betui me patch say ni so no odi kan yi anansem no obetu nanim eni de ewom akire ansa na wa hyase ato anansem nye kwakua nanse na oni ne ma omo yesi oni ne ma kwa ha omo yesi ebi ebetu ya say ebi a okom bi e baaye eni kwanya kwakua nanse fa so nye aduane ne adifudi pa ompese obema ne mabidi ofa so eno ye baako obefa no so ato anansem no wie no obewie a o san be wie no akase anansem a metu yi se do se nye do ebi nko na ebi mra me de soa na wabo nipa bi din e wo ho obo ni acha se duru wo so se won so beto de a wonim e kire adofo e hia ho di anansem to de imprensa no sa na tie anansem imprensa no sa na etie nana dakwa Otuo mi dase sene ofadi kankan no anansem to no ni fiti ase no sene odi kankan no edi kankan sa bra na ajesu yoyo na utumi dikan e kire ni enti a woto anansem no se bia ni enti a abo akoto wanye 3 anansem a beto yi ne ntrase se ni enti a abo akoto wanye 3 na afi na obeka asem no ebi nso ono nso a ye de asem titiri no so ko hye awie no bra wo wi anansem no na die asumasi obeti asem ye na nyansa obia de eye sonko chen obia de no nti se anansem se nyansa ne gutu anu mu no na odi ball na nimu na ntikuma ka se ade na wonfa mo wachi mfu bia no odia be hwe ho no obia fa bi obi fa akese obi fa aketwa nti wa fa aketwa na se onyansa asem se ka frache e wo fo nti obu on mo de hyase obu on so a odi ko ewie na yedu mfinfin on na otoko no atiefo ni bitimi ebam eno no asem ya ahwiri kakra so eno hye mfinfin no ye se wana nsem se be ka frache ye wana nsem nyom ane ye wo moguo enya de baako ni nyina hye mfinfin ho no mo no se ye to anansem na ye hwe ni hu se onipa na wo to anansem no wakasa bre wakasa ache nti wo se ye boa na wotimi anum nusuo anase esi etimi boa no home a na obi ateam agya so oduam osimi na waje se de mi kuram kire se ne o kan wate ase se wo se wo bam na ye de nyom aye moguo ni bi ato aso moni moguo ya ta moguo moni moguo na ye de eno ahyem anya sanso anansem no mu nyum na nkasa nso bi wo honom se ye se abena enko ensuo dabone anase awia na abena ko nsuo awia
when you be a man and so on. Mama Abram Consoa, Mama Abram Consoa, Abra, yes, we are so, where you be and so on. A patanco soana, Wakuno, Mama Abram Consoa, nice a brown quan, on Swan. Yes, mean Kunsu, and I'll call you beyond so until no Patabas so, what couldn't so the beautiful wedding. Na don't ye ananse munyo na eka ensem na wo ananse mu bi ni nyina hye mfinifini ho no nti awie ne ba no se no fadi kan kai no na aba ananse ma metu yi eyedo enyedo esan se e wo se nto aso ba nti na e wo so de soa obi ebi nko ne bi mra me de soa ananse ma kwesa hini obi sori no no obi tina so nti o so de soa obi na e be ya to aso be ba na nipa ene dama akromfo mewiaye se ebeto aso ma nipa nso asua nyansa ene abakosem ene afutusem ne kasakwa ne mes embebusem afiri anansem sa enetie yo sa enetie midam wase papa nyame enhira mu nyina na sabri Ahenkan 93.3 FM abo nonuma pa ho sima aduanan no enum yebebie telephone lines no na mo so mo ayeden my telephone lines na come santo ze yede na to pa hin mimie ni kwa he no mo frefre no na to pa hin telephone line o se ye kan twi zai ahoma torofo da bi ono o kan bi ono ma twi ze o fa enim kra enso de ana o ka tetefon tetefon ahoma no enye no kan tetefon ma de ne ze ne ni nka ende ko na mi jina ba bi na me ka ahoma torofo ni twi ni ankasa de ahoma torofo me telephone line no say ye be telephone line no me ni so ka twi na che me no so sa ka brofo na bi Ose kwa me momu ntia na nsesem enti no etiefo no me kan ni ko makra ma hyase be mu eti ma me mfa ofrefo ye o anum si titi obi kan obi kire me pa chodin me bi a ofrefi ofana ni a shabu papa ofana ni shabu papa papa ku se odie we de shedin pa ye ma ye nyina ho shedin ye ntimi ama bi enso ye de a obehu ye ne ye obeti enka yo ba that program we there na jibe gwa me na me bom pa ya se na me bua goku a me tibie ye goku kwa ya baba be bua program me bom pa goku ofa he asem ya okenzi goku no wo be ati Debi o. Enso enedie de papa na na bi na fa kwa me kuma second. It was this prayer in one day. Na but it fun and some actually mo. Na we have to. So ebe ya ni ji ebe ya bi musu bie. Na program we there na me o drama. Unshao so papa fana ne eda se pa bye bye yo Ahenkan no ka free so bre na ye to anasesem e de echo Vodafone no 0201 944 485 0201 944 485 ana MTN ye 0554 820910 obi abaso anu si titi obi kan e ba chodi ni be a ofrefi famenti ya ba dabi na inti wana aka bizu se dia na aba mu nyemfa so eju ma wo frɛ me sɛ mbɛte di kra me ba ye be ye no be kase choni adwo number na ya to yensa fro da ko no waba aba ba kyekire mate ye dase yo nyame show Ahenkan 3.3 FM sabre abonu numa pa ho sima aduanan enwotwe yeguso a ye wo ha no si tito bi kan tete e wo bi e kire the offer papa penny edi be na boy afi de osan so twisa yi me say offer
Yena yeka ana na ya kase anansemma. Anansemma. Anansemma ye. Kwakwa nanse ma na onu omu ye dwumadi no. Senti kuma tigedengede na nko hwe a afurido hwe dohwe ena kankabisa abewa. Kankabisa abewa ne otise kankabi na onu tetra kakra. Tetra onu tetra. O telephone no. Onu de form pa de nai bibri kankabi na. Omuni anansem ma. Omuna yede omu to anansem. Na minim ni entiam pe na ho ha bi obetim nim ni entiam de samoa no. Ebe kan kwakwa na so de omu to anansem no. Na ye kan sa na yigina onu na empani kire se sa anansem ma no emoa no ebetimi agina onu mama se bia omo odi ade ni begina emoa so asem no efa aboa ho ana se ebegina enipa so ana se ebegina edua so ntina emana na ese kan na boboye ni nyina no eye emoa no na afemu no na da kwa de akra ebeto aso that's it say ka say anansem ma egumu nchemu mienu pe ba kono fa boboye no yewo nipa awo wana asesemu ne yenya moa awo wana asesemu enti se to anansem bia na ebo nipa ni a oya anansem ba nipa bia ebo ni din bia wo hene o akua o akonore ye o anansem ba ne aba benya emo ewom se biti se otwe osibo odwan e ka so first osibo a na da kwa obeso odie mama mi obi aba ahoma ne so titi obi kan Tete obi che. Me ba cha odi ni bia ofre yemfi. Mary Batabi. Okay. Ba cha me yenti o na nsem fa so a wonya. Yo. Era mo se pa ni se jo mi amde. Enso da wasi. Extremo. Da yen kwala ya ba dia na jisam ni dia. Yenim ba dia. Nja na mo ti bi ama atre. Na yen se ya ku. Me ba cho yo yati ye betu bi e de akireo ene se nye se ye bre no company so anka ne kranka ye betu bi anu se e de akire mu nanka mu so moti bi na modi bi so aye efutuo ti ye da se pa ye betu bi na mu so moti bi why ya me kan na da kwa ma cho so ma ze na me kan se osibo aya na nsemba no enim se osibo ya osisifo oye hunahuna ni su e wa na nsembu no ni enya ni part se obofo yobi oye oboafo na oye ogefo na fe so oye owotema nipa ne efe ne sen emoa musunsuan ni bia wo mu odwan wa na nsem aye se odwan hojo se bia wagimi enti so eya hojo yo odwan hojo o ba cho san so bodue mame obi aba ho mane so titi obi kan o Tete obi e ba cho odi ni bia ofre yefi Hawa uka se fi fan apoli ambacho hawa manu koi ai ni eto ene bi sate o muto na esu atra basu ye ntia ma ni ante hawa kan suku na ye kono na ya adwin nyina nye tropass no so se wo bakura ye bakura be hwe fence dwumadi dudu ade amamofra no school ye nwi nyansa wo de ewura bofra ni mu nti brebe na cheche ni ba dwen ananse mu na so kokko tro exercise man ye mogo je temriwa Oh. Yati. Eno atina Ahenkan 93.3 FM dia aba ya dititi obi kan titi obi kire e de ebrem no eti ye be twisa ne ma nyina e de aba na yenso ye kwakofa ye nchini ma na ye ja ato no mo de aba ye da se pa anti hawa na mi sha pa ye da masi mun ko so na mun tie yen
na Ahenkan 93.3 FM de ye wo nipa e de mamu na ehwe kokwana nso a awana nsem no nso ye odaadafo osisifo ne aba befa abo abiti se aginamoa ahohare ne kro no nti anansem mu ne de yo anansem ma bebre yo mama fa me frefo a otwa so otwa to okra e hanum si na ye mpepreche titi obi kan Tete obi tre. me ba chodi ni bia ofre mvi Patafa mani wa mkasafa wa. eni wa kasafi aboabo me ba cho eni wa afutu oben enana unya fi ananyese maresi ano unti bie mu nti no ama ehye so. Oh, first na ye go school ne de na ye to na nsem special me we teacher bi wo no ma ono o kire wa de na so mu se wo da pe na wa kofa na nsem na ba na so bi ani swate no nti ye boy wo school ma ya dwen no ye sharp ba ti ano o tra de na ko tra kra na nsem kra na ko fi o ka tere ma me se ene ye teacher kire na nsem ma me ne be hu se be ye nsem hu bi na bi a teacher ni school no aha nti ese ye Ghana education and I say we almost high kofa that is no man but na enkola na dwen no e sharp no madun Ghana boy yo ye da se pa enso eni so adwunchira odi aba nyame insha pa yo ofa papa we de ye brilliant no ye mpe ekwan ye befa so a sa titi niema no na nsemu ye betimi esanso odi aba bi yo kwanya ye befa so ani se ye yan penifo mema penifo no papa no no mu be fira se aboabo amrantie na no amrantie ne baba wa no no e de kasade ni nkopode ebe do dwom atwom aben yen so idu mi se to da bia eti ho agbenze nkwala bibira aba na maka omo abo ano na mato ana nsem akire o mi yen nkwala na dia na wo kire onso wo kire o se ni yesito no kola bi wono obeto na nso te abrabra onya ji to te nyenyenyenyenye ma mi bi yenka na maka to te yenka ni sa na nsem ye to na so ma to ni sa e tu ni si no omo nso usua si yen mu mpanifo ne ka omo ben ye ho ni ye kire o mo se eye den a asede amamre se ye kire ye ma mi sempenifo se omo mfira se omo abo amrantie ne mabawa no ni ye kire o se nemre o school for no na se de papa ji beka kwan chicha ni no ni adaje omo ba omo bebi sa se de na omo kan ni omo program mu sa se ye to anansem ebili ba kwa se ka religious ko mu ye firi eri omo hwe school ko mu ye firi na me sem no ki ye firi nso penifo teacher for no se de bi ye firi mu nyi o ma san de aba ti penifo mo bo nkwala na no mo fo mo na ode enchia ato aso preku yo mi nchia ye mi wo entientiem na mi ankasa mi wo fa pepra depui o fa mi chia wo bebri na mi ankasa masi teacher ado mi chia wo nyina na o fa ya kwa konso onso ne yire ne ma Esther mi chia wo yo mesmeka se akwan betimi afa so de ya tete sem na ba na say best boa na ye de aba ye national TV so Adum TV Ahenkan TV aye bebai ne keka ho no sabre na ne ye wo agro ne ye wo fireside no concert party ne esua nyansa sem bebrefia na sese mu nti yensan fa sa na ema ne nyina amra sabre na megina so achia achima bompefo me ma me adwata na se no ntia po nyame adom ne ho to no nya efia Joyce onu gina ya chiri eye bibia boa yen hwe no hospital no nyina ma Nyankopon hira Joyce kwa me ma ko Nyankopon hira wo ma kota krase senior high madam Erekua papa bi Nyankopon hira wo onso se wutie yen Jennifer Janet meyere Acheampong me ba amaseda me chie obia das